Right, abusia for me chiache obia kwaba e de baba Grace TV so yin se twedi ampo nyanko pa abusia obia ho ye mestre so be kan one like and one comment na wa share ama foforo so anya bi ahwe me so be nya me sure abusia na wonya wo so akoma so ade emfa emma na abusia enche be na wo twetwe na this betu yi na enwani ya se one betu yi na enim ne se na krata bi fi na ga manche aso ye Kentucky take through aso ye akọ kuapemamu ya krata no executive secretary di man na ga manche e tweye e de komo okuapemawura e okuapemamu ya na nsem wo kan na se o ka ya che okuapemawura e na wo se ade ekosi ekofu se ensrahwe ya wo nya ne ntie se okuapemawura e beko e wo ne nkuro bi so ya nkuro no so se ye okuapemawura na don tin feku nkuro ya e ka don tin feku no so no person ko na okosra na hemfo na de hye ho no wo hwe se ode mpuntu be ba sa nkuro yi na aso no matimi atumpo no aka bom aboade mpuntu ene nkanko abrokuapema na sa krata ne ho and as the executive secretary the man Gamancha Kentucky take through your tosumiensa. None in Sasha Sia, none in some work at your Kuapemera in an say, or so Kuapemera, same Krubers and so. Ya person cosmo. A man was on some almost share a bacosemu and in crater would be bia. Sound Krubers and so. And yet Kuapemera, the animum, only the say a Gamancha and an man here caga and mine. Indeed. Ebe ha adwens okuapemawura ekosa nkonswa ema okosa chechemu kwa say o hwe kroye ene odo ene ayonkofa sonko da okuapemantem ene ayega manche akunya no entemu a odo no wo no nyasem keto akwanti ni kwan se bibia besi ene be ma odo ene kroye ne kabo musonko wo no aye basanti be ya anka ebe okuapemawura onkosa nkonswa busia sa krata no beto dwana na enkro be senson ya na executive secretary di Gamancha waka che okuapemawura asebo onkoso no enko no bi ne twinto afi nsumia manya di ni ana de ache misansa nya meka sa wadaroma lateman afi ankwadoburu adusa dademan ena papase na sa nkro nsun ya na Gamancha executive secretary kedachi okuapemawura asebo onkoso sanse sa nkro nya ne dia na mum Gamancha dia no chinto no dia tie ne se report ya nya ne se ewo nsa komado ogiri mention sanso na nsumia no so ewo nsawomado ogiri mention na se no Eastern region na chinto ni na lateman enso won nsawomado ogiri mention na se no so Eastern region and afi ankwado bro nso ewo nsawomado ogiri mention ewo Eastern region it is going to be Eastern region the being so Greater Accra region afi kono ba akone adusa nso wo ga west mention wo Greater Accra region afi that day man enso wo ga west mention ewo Greater Accra region and a papa since wo ga west mention ewo Greater Accra region na se nkonso no emu nan ewo nsawomado ogiri mention wo the Eastern region and afi emu miensa nso wo ga west mention ewo the Greater Accra region na Gamanche to the executive secretary to come okuapemawura say ema won kosa nkonso so esanse enye okuapemawura dia na mum omo che say sa na omo krata na kan yo eye ono na Gamanche and asanko yi na ye ne dia na in the turn of events no okuapemawura so dia no yi aba ya o dia no yi koma eye Gamanche and the executive secretary ya o the Paramount too ya one kind company man tam na no yi ode ba yi na say there be entesa na sanko yi na ye okuapemawura dia ye no nti bibia ensi okuapemawura kwan se obekọ sankro ya obobo so yeso ti dimukwa amasabe amno kasa ya busia report abusia na say yes the plan visit no ekoso ya okuapemawura otusa na mo akosa na nko nyina so na bibia ya asomdwe ya nyame atom bone bia ama so there is a response from the Okuapem Traditional Council or the Koma Vega Traditional Council efa sansem no nti wo hwa na da so abre no na busia it is in reference to Krata, the executive secretary of the Paramount too, the Koma Okuapemawura. So 29th of July, everyone Gamanche, Krata no buy no, and na best me in which no so the anu ye buy. Into here rejoined I will say proposed familiarization tour of the following towns, Tinkobes and Sono Chinto, Afe Edusa, Lateman, Ankwadobru, Dademan, Insumia, and Afe Papase. Yeah, na person call on the 28th, 29th, and 30th July. In the area, no ye be na Okuapemawura to come na Gamanche. Also, the Okuapem Traditional Council extends its profound greetings to His Royal Majesty Kentucky Tekochiro II and the entire Gas State Neze Asase Kwana na Okuapememu ya wahinkru any Okuapem group on or the nchiapie pa any ma na nano wa wo ewo ga Paramount too na so mo ga Traditional Council nyina ochia wo na
ɛda wɔn ase ɛna afei wɔn to aso bio na wɔn kyerɛ sɛ wɔn nsa aka krataa no we duly acknowledge your letter dated 28th July 2026 and with reference to the above quoted subject and have taken time to carefully consider all the concerns raised in the letter. The one kyerɛ mu sɛ wɔn nsa aka krataa no efiri Ghana nkyɛnso yɛ yɛ executive secretary a ɔwɔ Gapamo store no ɛde kɔma Okuapemewura na wɔn nsa aka wie nso wɔn ato wɔn bo ase ahwɛ krataa no mu ɛtie nsɛm a krataa no efiri Ghana nkyɛn ahemfie baa na wɔn ka nyinaa na wɔn de ano yie ɛɛba afei wɔse the Okuapem Traditional Council, however, wishes to convey to your attention that His Royal Majesty, the Okuapem, as part of his tour, is only visiting areas which fall under the Okuapem Traditional Council in the Eastern region, which, as a matter of fact, includes all the towns and villages mentioned in your letter. Enti, ebra yi na enim said the medical character na edikan di mo komoda. Ya na nsem na say Executive Secretary Executive Secretary for Gamanche Eka ɛde akyerɛ Okuapemewura sɛ mo ntu ana mo nkɔ saa nkuro bɛyɛ sanson ɛna Okuapemewura ne registrar ɛnso eyi ano a ɔka ɛde akyerɛ Gamanche ɛna kyerɛ nkunya sɛ daabi na ɔmo ka wɔn akyerɛ sɛ saa nkuro yɛ ana wɔka abeto dwa sɛ na Okuapemewura ɛkɔ so no ɛyɛ nkuro a ɛka Okuapeman ho saa nkuro nso yi ɛyɛ nkuro a ne nyinaa ɛka the Okuapem traditional area ho ɛwɔ the Eastern region ɛno nti nyɛ sɛ bi a Okuapemewura ɔsɛ adeɛ kɔsi akufo ɛkɔ kuro bi a ɛnyɛ ne dia so anaasɛ bi Okuapemewura ɔsɛ adeɛ kɔsi akufo ɛkɔ kuro bi a ɛnka natena nkunya ho na wɔn deɛ wɔn nim ne sɛ saa nkuro no wɔn abɔ so nyinaa nkuro bɛsɛ nson no nyinaa no ɛyɛ nkuro a amammerɛ ne amanneɛ kwan so ɛyɛ Okuapeman anaasɛ kɛ Okuapeman ho na sɛdeɛ ɔkɔ man bi mu a traditional area bi a traditional council bi a ɛwɔ overlord no ɛnam sɛ saa nkuro yi nyinaa ɛyɛ Twinto, Adusa, Lateman, Ankwadobro, Dademan, afei Nsumia, Papase ɛne nkuro ahodoɔ yɛ aka no ɛnam sɛ wɔn nyinaa ka the Okuapem traditional area ho na form part of the Okuapem traditional council nti no ɛyɛ ɔman hene yɛ a wɔn da Okuapem nyinaa na ɔsɛ adeɛ kɔsi akufo ɛna ɛhyɛ n'ase enti ɔman hene wɔ tumi sɛ saa nkuro no nyinaa ɔbɛkɔ bia so yɛ mmerɛ bi ansi ne kwan sɛdeɛ ɔhwɛ yɛ man Ghana yɛ mmerɛ kɔ nyinaa siti a enti ɔka de akyerɛ nanom a ɛwɔ Ga traditional area nyinaa sɛ bi saa nkuro nyinaa ka the Okuapem traditional area na henkuro ɛwɔ the Eastern region saa nkuro nyinaa ka ho sɛ ɔman ne kɔ a ɛnsɛ hwee Ghana mmara no ɛntia so ɔbɛtum pasa akɔ saa man wei na ɛso ana saa nkuro nyinaa so enti na ɔkyerɛ mu kyerɛ sɛ ɛnam sɛ saa na tie nti ɔka wɔn ate sɛ His Royal Majesty the Okuapem will therefore proceed as planned so ɔka wɔn mu nyinaa ate sɛ ɛnam sɛ yɛ Okuapemewura ne nkuro nti no ɔbɛtu anamɔ no akɔ nsɔre ne sɛdeɛ wɔde kan ahyehyɛ no dada no ɔtɔ so yɛ na ɔkyerɛ mu sɛ for the avoidance of doubt I shall reiterate that Twinto, Adusa, Lateman, Ankwadobro, Dademan, Nsumia and Papase and several other nearby and all adjoining towns not listed in your letter but are within the said locality all fall within the Okuapem area, and most of these towns have chiefs duly gazetted under the Okuapem Traditional Council. Enti registrar for Okuapemewura na wɔtwe mu ɔkyerɛ sɛ ɔsan so ka asnipi ɔde ka kyerɛ makyerɛ nanom ɛwɔ the traditional area sɛ saa nsare ne Okuapemewura bɛkɔ so akɔ ɛsiane sɛ ɛyɛ ne nkuro ɛka ne man ne ho ɛno deɛ in fact report yɛnya ne sɛ over the weekend wɔn akɔe ɛkɔ nkuro nyinaa so biribiara yɛ asomdwe sɛdeɛ sɛne fata na ɛfɛ was a beautiful occasion na no na saa krataa no wɔsa kyerɛ mu de akyerɛ nanom biom sɛ ɔsa ka asnipi a wɔmakyerɛ sɛ saa nkuro nson Twinto, Adusa, Lateman, Ankwadobro, Dademan, Nsumia ɛde Papase ɛna afei nkuro ahodoɔ yɛ a aka ɛbɛnbɛn saa nkuro yi na abakɔsɛm kyerɛ sɛ ne nyinaa ɛne saa nkuro yi yɛ korɔ na ɛka Okuapeman ho no bibia ne wɔ esi kwan sɛ Okuapemewura ntimi nkɔ so na mmom wɔsan kora aka wɔn ate sɛ saa nkuro yi nyinaa no ɛwɔ ahemfo yɛ ahemfo no yɛ gazette wɔn yɛ tintim wɔn ho din ɛwɔ nkrataa mu sɛdeɛ ɔkɔ National House of Chiefs a yɛwɔ National Register of Chiefs yɛ tintim ahemfo din no saa nkuro yi na ahemfo yɛ tintim wɔn din yɛ gazette wɔn wɔ National Register of Chiefs mu under Okuapem Traditional Council enti no sɛ ɛnyɛ Okuapemewura dea ɛna ɛnka Okuapeman no ho a anka esi da biara da sɛ
yɛbɛtintim saa nkuro yi nyinaa din anaasɛ ahemfo a wɔn wɔ nkuro yi nyinaa so yɛbɛtintim wɔn nyinaa din wɔ National House of Chiefs in the National Register of Chiefs mu under the Akuapem Traditional Council nti saa na ɛteɛ deɛ a na nyinaa di adanseɛ pefee sɛ saa nkuro yi nyinaa no ɛyɛ Akuapem mmarima ne dea yɛ a wɔne obiara emu mu hyɛ ɛsiane sɛ woba National House of Chiefs wɔ Kumasi a yɛtintim saa nkuro yi mu ahemfo nyinaa yɛtintim wɔn nyinaa din ɛwɔ National Register of Chiefs mu na yɛtintim wɔn din a na yɛtintim under the Akuapem Traditional Council nti wɔn sɛ wobɛkɔ the Akuapem Traditional Council a ɔmanhene of the Akuapem Traditional Council yɛtintim din ɛwɔ National Register of Chiefs mu that's ɔsɛ adeɛ kɔsi akufo afei ne divisional chiefs na ne brempɔn foɔ no yɛbɛnya na ebirihene na ano mu aka yɛtintim wɔn nyinaa din ɛwɔ nkratam ɛna saa nkuro yi abɔ wɔ so yi ya Gamanche ka sɛ anasɛ Gamanche na executive secretary de krataa baa sɛ ɛma Akuapem mmarima ɛnkɔ so san sɛ ɛyɛ ne deɛ ne nyinaa wɔ ahemfo ya ahemfo wɔ so yɛtintim wɔn nyinaa din ɛwɔ the National Register of Chiefs mu under the Akuapem Traditional Council ti biribi a nsi wɔn kwan sɛ yɛ nana Akuapem mmarima ɔntumi ɛnkɔ saa nkuro so ɛna afɔ sɛ the council acknowledges the presence of Ga natives in these areas as a result of the license given to their forebears to live and farm on the portions of the land by the allodial owners of those lands who are Akuapems and respect the peaceful coexistence of all ethnic groups on Akuapem lands within the bounds of their right to sojourn. Ti ɔkyerɛ sɛ ɔmo deɛ ɔmo ni mpefee sɛ ɛwɔ mu sɛ saa nkuro nyinaa yɛ Akuapemman yɛ nkuro nyinaa so Akuapem awuradeɛ ɛsɛ ɔmo gye to mpefee sɛ ɔkɔ saa nkuro yi so a yɛwɔ yɛn nuanom nkranfo adehyeɛ yɛ a ɔmo wɔ nkuro yi so na ɔmo wɔ so a ne nyinaa sɛ abakɔsɛm kyerɛ sɛ mmerɛ bi atwam Akuapem adehyeɛ yɛ a nkuro nyinaa yɛ ɔmo deɛ na ɔmo de nsase ne bi ma yɛn nuanom nkranfo yɛn nuanom aba saa mpatam wɔ sɛ ɔmo ntena so na wɔn nyɛ kua ɔmo ntena so na wɔn nɔ na wɔn mpam wɔn tena so na wɔn nyɛ kua sɛ ɛbɛyɛ wɔn nso nsa bɛkɔ wɔn ano na wɔn nyinaa ka abom atena ase asomdwe bu sɛ nipa baako na nso sɛ ɛkɔba saa na ɛno nkyerɛ sɛ kuro no ɛnyɛ Akuapem man wura ɛdea ɛda so ayɛ Akuapem man wura dea yɛ a ɔdɔ ne kuro yɛ ne nkabɔ mu nti na wɔn nyinaa ɛkabɔ mu a de bɔ ahyɛ aseɛ tete no abakɔsɛm kyerɛ sɛ Akuapem man wura ɛde ne nkuro no bi ɛma Ga adehyeɛ yɛ ɛbɛtena hɔ sɛ wɔn nyinaa nyɛ kua sɛ ɛbɛyɛ wɔn nsa bɛkɔ wɔn ano nti na ebi ɔmo wɔ hɔ abɛpem saa abere yi a ɔmo nyinaa afra sɛ nipa baako deɛ nanso no nkyerɛ sɛ ɛne saa nkuro no abɛyɛ ɛyɛ nuanom nkranfoɔ dea nti ɔmo nhyɛ no so saa afei ɔmo tɔ so bi na ɔmo kyerɛ sɛ His Royal Majesty the Akuapem assures you of his utmost compliment and cooperation nti owie na ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ na Akuapem awura deɛ asomdwe ne ɔdɔ ne koro yɛ ne nkabɔ mu na ɔpɛ sɛ ɛbɛyɛ Ghana ma nyinaa bɛtu mpɔn de bi aka wiase baabiara nti ɔmo ka ɛde akyerɛ na nanom wɔ the traditional area sɛ yɛn na Akuapem awura ɔde nkyia so nkɔmɔ mu ɔda wɔn ase na wɔn adwene sɛ wɔn bɛka abom sɛ ɛbɛyɛ a nsɛnsɛm yɛ aba nti aseɛ bi a ɛsɛ fata bi obi abɛte ne ho ase na ama asomdwe aba na wɔtumi akɔ ne mu ama yɛ man Ghana ɛto mpɔ abusua krataa yi efiri registrar yɛ a ɔwɔ the Akuapem Traditional Council yɛ sister yɛ maame Asana Agyewa Ahmed na ne nsa hyɛ ase a ɔtwerɛeɛ ɛde kɔma na nanom wɔ the Ga traditional area titiri paa ne the executive secretary ɛde ma Ga Paramount Stew nyinaa yɛ nsɛnsɛm anansɛn abɛto dwa ɛwɔ mmɔnten so yɛde nyinaa ne sɛ ɛyɛ nananom ɛwɔ Ga Paramount Stew the executive secretary atwerɛ de kɔma Akuapem awura sɛ nkuro bɛyɛ sɛ nson yɛ ɔpɛ so ɔkɔ so ɛyɛ kana dɔnten fekuo na ɔpɛ so ɔkɔ so kɔyɛ nsrahwɛ wɔ so na wɔn nyinaa aboa ma Akuapem atu mpɔn no ɛyɛ familiarization tɔ a na Akuapem awura pɛ so kɔyɛ no ɔmo srɛ ne sɛ ma ɔnkɔ ɛsiane sɛ ɔmo kyerɛ sɛ saa nkuro nyinaa yɛ Akuapem ɛyɛ Gamanche dea ɛno na de di mu a sɛbi Akuapem awura ase de ano yie ɛbaeɛ yɛano yɛ Akuapem awura de aba no ɛna wɔkyerɛ sɛ daabi saa nkuro no nyɛ Gamanche dea na mmom ɛyɛ nkuro a yɛ Akuapem awura ɛna ne dea yɛfiri ade bɔ ahyɛ ase nyinaa saa nkuro yɛ aka Akuapem man ho aba abɛsi nnɛ na ɛda so aka Akuapem man ho na deɛ kyɛ ne sɛ abakɔsɛm kyerɛ sɛ mmerɛ bi atwam no ɛna yɛ nuanom nkranfoɔ bi ɛfiri wɔn nkuro mu ɛba mpatamu a wɔwɔ that is saa nkuro abɔ wɔn so yi na wɔbɛtena so sɛ wɔyɛ kua nkakrakra na nokora nam sɛ yɛn nyinaa yɛ nipa baako nti Akuapemfoɔ yɛ wɔn gye wɔn fɛ so ɛma wɔn baabi tena ɛma wɔn yɛ kua yɛ bɛsi ne nyinaa yɛn nuanom nkranfoɔ da so wɔ saa mpatamu na no nkyerɛ sɛ yɛn nuanom nkranfoɔ da so wɔ mpatamu a na saa asase no ɛyɛ nkranfoɔ ɛna wɔn dea na yɛ Akuapem awura dea nti Akuapem awura abere bi a ɔpɛ so ɔkɔ saa nkuro no so bi a ɔbɛtumi akɔ
esan se sa na krata yi kan abi we person ko san ko esu obetimi akosan se ne dia ye mpo oba National House of Chiefs e Kumasi ha in the National Register of Chiefs no ya gazette san ko na gazette ahemfo san ko na so ya omu na no ya gazette omo e wa Okuapem Traditional Council di mu enti se enye Okuapem Awurade a e ba na say na gazette san ko na in the name of the Okuapem Traditional Council na kentimi manisa enti omo ka am go biate se e Okuapem Awura na san ko ne dia prekope ya woni obi a emumuhye se de se na efata na on dia why na adwen sa bia obeboa na woni gama ncha kabum na no ga pramos to akabum se be ya entiase be ba na obi ate na ho ase na ye man Ghana etumi akwakwa na busia sakrata asana ajewa Ahmed ono na ye registrar edema the Okuapem Traditional Council and sa shase ya o twe krata edi akọ akọma the Gapramos to executive secretary ya o Gapramos to yana gamanche na himfie se ontie na fe bibia enya asomdwe nti na se onse nkono bi wo Eastern region ene bi nso ewo Greater Accra region ti wo Greater Accra region bi ne adusa Dademan ene papase it na se sana tie dia se ekoba ne se sanko ye ina ye na Okuapem Awurade ade a na asem ade bia ye ka se traditional boundaries and regional boundaries in Japan na se sa pepepe esan se the Okuapem traditional area no na hinkuru ewo the Eastern region however edusa Dademan ne papase wo ga west in the Greater Accra region it na se sanity enti na se busu yakwa akowie se sabio se ye chairman temu na mantam be ye ba akwa eno nkyere se ebi a ye chairman temu na mantam no bi ekopie wa bebe fufura ohana ebi a woka na ho ana se osono no emutwa na se esi ebawie da bi entisa se bi a meka be de kwabre ene se hwere example se bi a ene ye bi aban ye se o asante mantam na ye kese enti machem makasa chere ne kwabre abom se mantam ba akwa eno nkyere se bi a na ma wo kwabre ne se chere be kase isi ye nyama ntam front no ye ka santima obi na se ye nsum something ne bi mesre meka but the example chere se wo hwe nkro no a ye ka ho asem de nkro na ye in contention sabre na ebi wo Greater Accra region basen ka be kase Okuapem Traditional Council na nkro no Eastern region however traditional boundaries and regional boundaries are different enye pe enti se nkro ni bi wo Greater Accra region na ye Okuapem Awurade a emre bia nsi ho kwan said the amamre ni amane sitie sanso na ebia se kuro bi wo the Eastern region na se gama nchede a emre bia nsi wo kwan be de ye mfaton keke emre bia nsi wo kwan isan se o hwe yan Chieftaincy Act na there is no limitation to our allegiance regional boundaries and limit to allegiance to the occupant and I say overlord enti I know say empokra no ye won ko no bebre a up to now ebia obekọ I know obekọ kuro bi so maybe according mantam from but all allegiance to an overlord the whole different region and it doesn't change anything no say so on tie tie say boy na bibia ya so tie busia ye bom paise nyame be ya dom na entiase aba ina na no montem na asomdwa ba nyetimi akwa enim na bibia ye bokọ me da se oje bre na ohwe me ko so le by grace business ye on pa bebre ye de be so me dey kwa na so makra bye bye. Your perfume near my degree home my own yisha. Nani any year woman say perfumes neighbor show hano. So ban ya when you whom be a whole tester and away a showcase is so hey. I can't test her nature saying yes I don't know about betono. Unim the way let's see now Packaging bow shake the way amber glue ho. So shake Yamaonia now she and us when you na wafa ti ye niema ne die